ya bia ebetimi abonwuma koyada Roma na awie masonfo basa yatena se de ensem no eba besomo ansa na no etiponsem a obetie no ebi na edidi sue Ghana post sadom no wo mo ewo timantemu anya ebi mo pa achi aso wo mo kutatuo na moba na se de mu nsamte na wie aha na abete no Yebeko ayewasu East abato empesoa no eso na primary se koso NDC amanyukunu me honsensem a eba dom dodo ye wo mai emrahye bedwam wo mo ekiremu se ebeya esese yetwam ewo sansem krona ho no Election Watch Ghana wonom so akaseti ade koso ewo abato ni mo eno na office of the special prosecutor yewra kiseja bense wo hwehwem sa vote buy no MPP ene NDC die nyina na ebi nso di atodwa se we ya we no bias pa na wa hyede ye ne sa no abato komisa e de atodwa se ensem ya abai nyame yadomo a wokuada ya eda yenimi wo mo ekwakohia amanyuku no na yerwa ha na Mohammed ya wono ye trefo abede echedi man PP amanyuku no wono so de nsem bi etodwa ye no eye hinte hunu nsem efa abato ekoso ewo ayawaso ne mu nsem obeti mu nkyiremu sansam kro na MPP fo nso frɛ o yewra ahiagba na akasɛ sɛ enhwemu ye wo vote buying no titru ani kyene ye de no wo mo hwehwemu ye abusua bi ya wo mo ede hye ani KNUST suani bi ya wato nanom ewo ensie do no wo mo de nsem bi abetudwa ede afa abamu ano ni wo hu na NDC ensofo bi kasa ni nyina da no eye 24-hour market bi a wo kire se barekese ye no wo atwemanwa bi agya north mensim wo siesie ewo ho a ebinom kasa wo ho no eno ena demolition exercise bi won mo hwese ebetimi akoso na adehye a wo mo ahensan se wo mato fasuo bi agye kwan aboso empanimfo mungu na kwan ne nem yebeko oti mantem no abeto dwase fanu mienu bi edi aboani ewo krachi ismensinu emu a yamane bofo ewo honom atomunkra edi aba na yakasa ya papa Donald Trump wakasa wie di ordinam no eya no wanya brani adaje yebebo mu nyina nkyiremu ede amama wie busua ensemi afoforo bi ka ho na masonfo basa Oheneyere Yeboa'a Yeboa'a esia mabronya wie mene triple man ejapi APAM DADAA na afi ADWOA ASARE yatena se de no begu ho asew ede amaw afi abusuan nsam na yentutu ne srane abasa emfama adehia wo mutie fidikesi na ye live for Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra abusuan ko aya akoche na unua nso nya bi wo che nyina na wo san so alike a kire se wope na ye sha se de free wotimantanum post sadom service integrity se de yewura Christian Tete Yohonu di kanka se wono na post fo a wo mo Ghana ha ono wo mo ye adwuma na obi ani ho ama na bribe obeje titru ni se wo ye na adwuma na wafom na de ama yaje di pa ni se ebi ba kura ampa obo se bribe no wo mo nsomu na bone na wo ni ne di no wo mama eho apa saa na wotimantamu ebiesie na we de ye bo post sadom na baso no team na wo mo koye se adwuma na wo firi Regional Police Intelligence Department repeat eho na wo mo firi bai na eno na ASP Maxwell asafo Adamu wo chese no kwasemu ni post for na ye adwuma yese ye bo wo mabaso ebi ne Lance Corporal Mr. Derek Isa afi Corporal Inspector Yewra Samson akurugu wo mo abo adwuma pa sana Yewra Prince Oduro wo mo ka ho wo mo na yes adwuma yi Owura Gilbert Datetechi wono nso eka ho bi na wo mo eche ya na wo mo de sa ne ma no se ne wo de ba besene akọ enkra na so wo de kọ na wo mo nya mu so ya wo doso ne ma no eno mu se tuo mo ba pa enaka makoma do no ba ko ye no se wo mo te ano ade edi kumu jata bi ene emu bibi ni nyina na ebi wom na ekwawie no wo mo na ede nam no ye se wo mbebrabo aposifo 50,000 Ghana cedis posifo se hene ha kwaprafo ya nsom na wo mo twen won jesedese ede wo mo ebabegina mpanimfo anim na sade emu nsamote no na ken wono na nsemi nyina SOMPA TV ne FM obutu otimantem ho a wo boyemu wonna nani se mo betimi a kire sade esiye na ken ma hai
Mejo so media what am to say. Nyame hu ya mobo na otimantamu eba ne san na saa etuo mu ba bebrebe na wo so wo mo de ekọ he dwuma be na wo mu die ya posifo aso won. Said ya uche mu endura enyumbe ho no mo dere bondo miensa empire medical no na no. Na SOMPA FM Central for intelligence police department for no etu yen sanfre. So omuni say aha na IGP ATA ni news super. Yakoba say omo piki tip of say card dia no registration number ni GS 4677-17. I free increment and ekedi na ni medical northern region. Na kan issue building materials. Na nye nunku to na mbom no etua bubasa do dikachechi no nyina ahawo enti ASP maxo osafo adamo ni nimbrent na obubobo omudi no kanya omo ntentem efaka omo didi ntete na omo nsa ebeso kai no ewo osimandem afa na na omo show suspect and as a driver ni the meet you na omo yo madwin se sanity di anka omo fasika emu esumbo 50,000 Ghana cedi na omo share a police for nsa say be ya police for no betimi ajamu nanka omo di omo 3 editing and a police for say infa na wotimi IGP kai yeti anu ma ye bobo kuma say ni incremental for police for abaso no ye de yenya abaso boni echiri ana la enya de ye beji sika na ampa police for no reject sika no ayaso MP for ye etuomo betuomo ewo Oti regional police commander ye koku bia da kausha etua dubwa ne sa local protected gangi nibi enanka omu ediafra building materials man edi bebeka revolting show no trend of the region by do omodu kon dey and somewhere that so police for akacha when you can say the the phone ni ya ye chi omo no omubo owura omususu say ono enedi akadia dia mo omusanko omufanko of the region opinion di Mr. Kabuja interesting ono enedi sa enjamai ediase driver di Mr. Abubakar Salam ata ono 35 years edika ni meet Mr. Kabuja Kojo Kadime ono 90 years anka edi nyamai edi finkran man tell mo asin balance na na bo mo medu oti afanje police work dey enya dia pania po betimi asi we ma menu ka say dia empanyifo no eda a police for akachi ewo oti man tell ma ko hwe ama ahwehwemu akoso fiti nti me obi sanya na enchemu abade tudwa no na ke na sahaba mu na wadi mfinhye dunkuno no tademe no ne din hu se Kabuja ne bi ka ho na de hye ne de wo ma ne wo mo na na because you share a dinner or boys only upon energy in Yamano Amomuna. Signing will only a year mate no side in Lava Battle. Into and to say police for the year Mufi, you going to be and catch a Diana a dinner because we share a year Nipana or the Adinashman and the Kabija. And I'm making also doing the Kabija. And to you, say the bar, another thing will be said, another a dinner the Yabo brother yintimi and to say police for the year of everything. Nanamo for nidi achire de besi bia no wadama ya ensia so ewo ho sabira nhwemu koso no yebeja na ode wani ade achire otimantamu de asie wo ho na kan no na boboa no ene yekwaya wode emu ama ne aboyen no na chiniya ba wo moto no na anu yi ene wo so no de no area special prosecutor urakisi ajaben so wo hwehwem esanse vote buying bia koso na no na so no mane bi kasa wo mo de kura wo mato awie ama echira asam kura be kasa so abro de ntina special prosecutor wo sa akwa twu yaba na chese bias bia bam na no na pani a wo ye kwankyerefo na wo hwe strategy ne research so e wo office of the special prosecutor wono akure ya wo san so ne amansa di nkuta ho sameda akon be chese enya bias bia adwuma yes wo yo no eno na office ne ye no
Very well. You notice that this statement is not just about what just happened at Ayawaso's wagon. Neither is it just about what happened during the MPP primaries. It's generally that we are reminding Ghanaians that vote buying, vote selling is prohibited by law and that we must refrain from it. So in the two instances, if you read the third paragraph, you know the focus of what we are doing for both instances. So I don't also understand how some people were reading the statement because they said that there is only one paragraph for the MPP and the rest is NDC. It's purely that we have stated in paragraph 1 MPP, we have stated in paragraph 2 NDC, and in paragraph 3 we talk about what is it that we are investigating. And you Samedako, Director of Strategy, Research and Communication, Office of the Special Prosecutor. And artists I work as I just say, one more Raman you could be out, dear Womo Reno, a abon for some one more time, and no more remo, and a woman into woman you be. Yeda soa ejina sa ensem no emu dom dodo ye wo mei emra sebejem meche National Democratic Congress NDC amanyoko ne mra sebedwafo en wo mo de atu dwase ne manimu ye abato a wo mo koto ye ewo Ayawaso East abato empeso ano so no results a wo mo de ba ye nyina no wo mo ntwam na ebe ye kura ba no wo mo nkoto ne foforo sanse enkrata ye a wo mo de ba ye dom dodo no ba no deni owura Mahama Ayarega wono na nensa ehyasie nenkyeremu a wode baaye ene se videos ahodo ye a trendy na edi adenchechawa ewo abefo nkratobia ahodo no so wonam TikTok a wohu bi uko Facebook a wohu bi ya na ye kyeremu se niema ahodo a ye kyeye ewo primaries na se a no wo mususu se eye NDC amnyokuo no owura baba jama ya wono agya ne high commissioner di bre na to honom ya wokwa koprimra se bedwa di bre no ewo ehonom no na woka ho di mu ntintima pa enyasem kuma ene TV sahodo wo mu chebi wo honom chemu motorbikes wo mo cheya ma kosua ne mekokura ye kire se wo mu chebi ewo ho ensem ne beto dwa na kwakoye bebre ye o manfo dodo no a ede wo mo anu atum na owura Mahama yerega kire mu se amanyoku NDC sabe ebani dia wo mo ani ko ho yie pa enti wo mo ntena se meye hwehan emma nima bi sa enkoso primary sikeke ena we besie enti no esese aba no wo mu twam na wo mo san hye contest ne foforo na empinifo ne hye egu akwan mu sede be ya de wo mu hu ye enanu no enya de se wo besan ehunu bibiom obi biara nso a wokoye saade ne bi wo ho ne enya baba jama anko a senhyehyemu no kowiase no mu se other candidate no wo mo so koche niema esese emra ene wo mu edinsem nyina ehono eyade se wura Mustafa Gbandi ya wo ye chochofo abedi akire ema NDC amanyoko no so obi anka na koma ento ne yam na wo mo ye hyehyemu bibiara wo behunu se wodi fo ewo sa asemi hu no emra ene ne bedi pa. As long as most of these complaints came from the public, largely social media, because by you in the morning, we thought that this exercise was going to be peaceful, and so we have set out a system, and the General Secretary was in some other engagements when we had complaints of alleged acts of vote buying and inducement. The party have decided that those pieces of information which were forwarded to us were worth of being investigated. And so a committee have been set to look into it thoroughly to ensure that the evidences provided were examined, video footages, pictures, and everything that came out of the election would be considered. It doesn't matter who you are. You will be dealt with according to the laws of the party. It doesn't matter who is involved. Ene ya yekotie sesie yi eye chochofo abedi akire ema NDC amanyoko no owura Mustafa Gbandi. Ewo sansem krona hunabusua ye kasai adwumako bi ya wonum so eba abato ho nsensem a abribia no wode wani kotwawisi ya wohene santamo edi mu atintima ehwe ne kro ene ne ba ene emu ensem nyina da emu baako ene Election Watch Ghana wode wanu ato asemi bi kaseti asede ye koso ne de entweye na wohwe kebima menka bia memu ya wo my Ghana ya gia to mafira afia pem ahenkro aduokro mienu 1992 benyina da ye de edi dwuma na ekoba se efie baako mu na abato esi monkoto obanyi baako na wonkwa amansen dwaso nkonkosi akanya wose wo kwa akwaye se wo kototo vote ni ade ade na chese wose no no anhyeda entweye no kyerese wohwe amamra ya wohyehyɛ na afia pem ahenkro aduokro mienu mekyerɛ section 33 no ewo representation of the people's law na wokyerese we kura ekasetia enu ntini wono de wo ka kyerɛ ndisi amanyoko ne se ginasie ya wono asi no eye ginasie pa
wonam saa yo so de abasobode de ama empanyifo ne se panyin tena fie ema asefo emfo panyin ya obetena fie ama nkwadare nanka no so no yebu nankanwefo awo na wodi kan ya ye de ensa ebe kire wo so nte no empanyifo ewo amanyoko ni mu de krata ba bonte no wonde wofo awonom so na waye nsusudie bi de ama wonom se wonhwe na woni so ne betimi abo mo de se de di kan wo se abato komisa no isi no wonhwe na wonfa enhwehwemu ya esi ase fekofeko enhwemu ewo de kronti enam so ema de esi ya eni kwan se banesa no etimi ebeto dwasa na obi bia dan so obefa no ewo kwaduba wo mo de bebono no si odifo wo mo no emra no enye adwuma de etoso mienu ya election watch Ghana ede ema ene se NDC amanyoko no wonom ewo abedwako bi ye base discipline ho sensem ne enkoya waye ntotoye wase no so no womo enhwe na ekuo bebia da enfa ho ne abato a ekoso obekwa akotwe sika eniema akade bi se wode kwa akwaye vote buy no eno so wo mo hwe no mo nyini pakro no de no mo fatabo no kranto no so se bia mfie se wontimi nyina eya amanyoko no ne dimu enkopre abato biada na ne nsusu ye toso miensa no woto ekoma eye criminal investigations department mechre CID fo se asemba na chese wonom so de nie abonefo sem de wo mo eneda wo mo abemu OSP wachesa breimo wano so enkebi na sebeya wo meyi ye kabma minkebi no wo bi enfani mu entwitwi form ema ye mudie ne ye ni monyam ye wo e wa amansan nim no enkonkoto enchente no wo srese wo bi anya na afam de na afen so kura ne section 33 e wo representation of the people's law no 1992 ya wo hyehyɛ pempam ye no so no wonye ensesanye e wom sebeya internal party elections bi e koso no obi koye vote banya amramna no ebetimi ache no sem wese nyina da eye election watch Ghana adwumako no na wonom so de ba ya wakaseti ase baba jama ene enkofo bi osusi okoche niema ewo abato na ekoso a ya waso east abato mpeso ya so no entwe ye ne mu nsem kakra ni tofo abo na yede amamwe sesei ene ne kasa yede obia no aya waso east abato ene emu money crazy vote buying ahodo ekoso ebikura ede ye wo mo start emo flash screen moto wo mo kapa na wosono ma no nso ka bi sa aba no bra wo mo koto wo mo de na chini ye hwe pa mpo chini ya fokra yi wo mo candidate eje se woni na wo mo pese sono fo nkonkoto aba mfama no sa na wo mo de no nso na wo mo ni hwem na wura se wura baba jama wo beja ambassadorial position no waba se wo ba be pre mrase badwa akonwa no ene na de wo se wo so uyi we nyina so to nchen ya bra wo cheche neme ya wo mbusa no so wan fansie wo san di ho danse se wo yo ne dada na wo san so ayo eno ho no uyi wani enyi bone ewo mu no eno ka ho bi na mampani wa ho ne ntentem sa no na bra wo kasa no wo chese we nyina aye kai no se yantwa ba nhwe ano a wo man no kamam ka bi ya democracy no eno na de to nsanim. So I think that it's welcoming that the special prosecutor is engaging this matter. But we've seen this before. And so I guess that my excitement is tempered greatly whether or not this will amount much. But the spectacle with the president's recall, that one is political optics because really, but for the majority's call for annulling the election, Babajama, once he won, he was going to resign naturally. And so that recall was not ado about nothing. But a key thing for me. Ene a wuti director of communication edema NPP amanyoku no yewra Richard Ehiagba Yedasoa ejina saa ensem no emu abato komisa ede ato dwase nyame yadomo a ukuada ya eda ye no mebusumi ni de toso edubako womo ebefre interparty advisory committee enhyiamu eye IPAC meeting no ebi bekoso ni nyina ya hobo a womo di gu akwam se de be ya waso east parliamentary by election no womo ede behyehe so na womo kiremu se enhyiamu die yi womo atro ho nkrata ede akoma amanyuku MPP ni NDC ni obi biara opese oba begina mu ebie womo general secretaries no ya tro ede akwa mo se de be ya womo betimi abo party ma ni sichupa ene aspirant no amane se de be ya enhyiamudie no bekwa tena sia ye ntotoye ede ehia by election no enti February 11 no anopa no ndu baako 11 am ewo
Electoral Commission wɔn atena ekɛsie mu ɛwɔ nkrahanum sei ɛhɔ ɛna meeting no ɛbɛkɔ so na wɔn mu kyerɛ mu sɛ amanyokuo bia ɛde nipa mienu ɛna ɛbɛba abɛgyina wɔn anam ɛwɔ nhyiamudie no ase nkrataa ya wɔn ɛde ba abɔntene Dr. Bosman Eric Asare ya wɔyɛ deputy chairman ya wɔda corporate services ano wono ene gina bato komisa dwemtreni anemu ede enkratai eba ye enti wei eye sede be ya amanyuku mani nyina no obia ebenya ne honte ase se wuku da ye nimu eye wo kyenachi anopa no ndu ba ko won be ye IPAC meeting ewo Electoral Commission wo mo head officer ewo enkrahanum senti ese amanyuku no nyina no obia ehye ne nso Yetua ensem no sono na nansenya da ena panyipa ya no eyem no hyebedwani ejiremu ewom no hyebedwam de ma dehye ya won mo ayawa so east abato mpesua so yeran monyamfo na Izatule Mahama woto anananom ewo ensie do na esanse eduebu aye bobi ponim nti no ena enam so ema enuada abato ya ekoso ya Afrakadam proye kankan yo nyina da epiem no etimi etodwa na ono ankasa ne ho kani Hajia Amina eyade wono so eka se ni kuno ne dwuma pa ene dwumadie so no nkoya no odie no wo behwe na bre ya wato ne benkum so aso ne niema ewo ne tintin so no watimi aba behwe na nemo ewo amanyoko ni mu ne no ena aba beto dwa se Haruna Mohammed wono eye panyipa be de kire ya wono eba twerefo di bre no MPP amanyoko no mu a wono ena ekita no wode nsem bia to dwa kire se na mra hyebedwam dodo na no mra hyebedwafo no wono nyina agye sika ede tai Hajia Amina Adam enso achi ewa abato no se be ya enko betimi ehuru dikan na wasi baba jama kwan se be ya akonya biada entimi emama ne so betimi aba bedi akonwa ne biem na so wasi ni nyina mu no ankwankosi aga eno biem krampo no wo hwe yewura ya wono eba global info analytics yewura musa dankwa wono so ni susu ye ya wode ba ya kyerese Hajia Amina Adam se ne da ne da empepi na no ya na esie no enko betimi afama no wahamobupen no aduonum enwotwe na kyerese 58% no wasi ni nyina amemu na so no wo kyerese bibi ekoso yentie ensemu anu wo kafa sikasem ya mrahye bedwafo ngege ye edeta wonum nua no eyire nechi no sen ena na sitie. Because all of them a day before the election went to the woman, the Hajia, all of them went and contributed money for her. They went there and contributed money for Hajia. I don't know, but they contributed money. They are not happy that Baba Jamal has won against their candidate. The presidency is not happy that Baba Jamal has won against their candidate. That is very unfortunate. And that is what is happening in the NDC today. The man has won his elections. If you have something to do, you can go ahead and do that. Enya efuru nani na ebie no o kyerese presidency ana ye se abanya tena ya na se mempanya tena ye ehofo ni nyina krampo mpese Baba Jama obetimi asa ba aban mu bien wasi we no eyade ni kwan sese so enye si wono eni trefo abede kire ya MPP wasuru kokroko amanyoko no wokita dibrenim ewo ho Haruna Mohammed eni ni din yentoa ensem no so enfamamo ya to aso ana yewura Ghana School Feeding Program wono maboboa no na sadie eduru baabi na ketresi isu adan ya womo se sika e wasa abande ma womo embae nkoda no nso se bio womo ababa womo num sa no baba da prebu mu paduane adi na nso ni nyina no takum motoro so wombe da timi ayo ente sade ne na adwuma na obese eto ape ekowie na ebi nso bo ho atwede na akwakodi baabi ye na ye boa ye ma aban no ba ente wosa ye na ye nsaka na eno na womo ededa da no ya ukọ bunu east ama me adwo amponsantu ya no wo de krata se wo mo ane yedede wo mo aka no caterers no mutira ye musika no ebiaba na wo mo backdate free bra time edika no hyase eno brada na ye boboso me de toso mienu 2025 ato mu ana wo mo kenkan dodo amano ano wonu munya enna no aduoso ennan eno na wo mo nya adaje abobọ ni nyina echi ede ama mpanimfo wo matase ho sika de aba enam saya so ma wonu mu wie no yewrasi ba afa wona ye director of public relations wode ne nsa etimase na fe woto de ma kasafidi ahodo ekọ akiri na eto nso a obia wo sansa homa no bi ebete ho nkomo se wo ma gyamu ede ba na no nso ne sade wo mo sesen no ni sidi mienu ede ma akoda bia saa na wono mo hyehye no enti saa bre wo sesen enafu amakomako aduoson nan no a na chese bosumi mienu ene kakra na wo mo akyekyere de ba wo mo de ba beso asene ne se hunti ebe wo se mo nso mu ye
na momfa nya adwuma nso ensom ema oman no enim mrenyam na aban no nso enimonyam no ebi enka no ye twaso ewo ensemfoforo emu na Ransford Asumeni Amankwa eye KNUST level 400 disuani ya woje entity na nra na beto dwase abemua no ato nanom wonsie de wabra ni wuo no kra ne ho nsem no akwakoye ensempi na wono wankasa ne papa Owura Enoch Budu Amankwa ene wone nsemtwofo akasa na wachire mu ese ekwan ofa so ete ne ba ne wuo no de wono wankasa no na ne ho adwiri ne kakra yese abrantie no ebo fom efri ni hostel so ofri ni hostel so se ya abrosan ofri so ebebo fom ena woto nanam wonse edu nti wono wo ofie nura ena enkrofo bi frɛ ne bo na mane se de ato ne ba no enie enso wo se asɛm ni nkire mu kura no wonim emu obrem na wo su se enye akwanhia bi keke ena ato ne ba no enti ensɛm a wode to bambofo anim ne se enhwehwemu ebekɔso de emu dɔ na wo mo afefe niemu mahunu adekro poten ye nam so ema ne ba wo level 400 anka enche wo ba be wie school no wa be pa adwuma bi aye ama papa nso enye bi edie no ba mawuo abefa no akonti ye kase yesi asem no wo mo de akwakoda prosifo ye wa santemantam se wo mo nye hwehwemu no wo mu hu adekro poten a enam so ma abrantie no eto ananom ewo ensie do ne papa asre school ni mpanifo se womo so mafom die bi a wom betimi ayese de be ya no kore wa asem no mu ankasa beba beto abonte na daworoma womo nhye no wo mu tu ho anamo Bese na wotwe miensenie yebo mamane ewo kase se wode wani kiremu ewo atweman wabiaja north mensi mu asante mantemu a balekesi kropono eyade a emufo no NDC ekuoma ewo ho no wonoma pipeline ya wotwere wonse edigu oba hima ya wote adwaso ewo ho ni nyina ene se wotwere se 24-hour market bi eyade a na wo se eba balekesi nanso no oba hima ya wono eti adwaso de ma adehye ye wo Sofia eyade a wone aban no akoto kese amwa defa aban na masabre kase de adwa no wanya ne ntie se wo ba besi ewo Sofia eno ho entansa twe ene wotwere wose no ewo ho no ekodi eye DCE Yewura Zakaria enim abo amane se panyin ase wahyeda abo mi fita duku de ama wonom asem no na wo kire se esanse panyinfo wonom so ayete se ehimfo nkyinye ebidide bia chinte no wonom tebra asem no ede koma santemantam so afo wonumunyafo mo akohene ne panyinfo se wonhwe na wonsom na wontimi emoa ema ne manyina da entimi wie mu de na balekese wonom ensanka wonom dwane back na so wose ya ye kasempanyinfo so a wode koma o meche regional minister ena afenso no empanyinfo ahodo ye ka wono wonom so ase wonte hwe wo masan afren sentrefo na bra ye ko ye ne yentie Yewura Dixon ya wono e kampanyinfo ye wo NDC amanyoko ni mu e wo balekese no ensemu a wotwere egu ho no sei ena ne sitie a 24-hour economy market His Excellency John Dramani Mahama everybody tinubu poso odeba na ye de nyenim se eba balekese na so yanti titam yanti jam ye che ya se ye se de kwa asaman after regional minister make an jere so de kwa Sofia I be petition ekoma party mpanyinfo e be koma constituency executives e be koma regional executives e be koma presidential staffer e be koma regional minister everything say na wo chimiensa ene ena mu kasai yanchi ho hwe e kan sa asemu nyina ne se party mpanyinfo dada ye party mpanyinfo haye na mo woni tie no mo haye e party na wo mo haye bi no party na wo mo se no wa chuma ma bi da ha ni nyina kwa kwa ye ndisi a o mo de bre ye so yente ka sare se o se bi ke tiata de ti regional minister tarechi to saboka tarechi and of a party for national executive regional executives batch and form na na kwesi nyina ta o machi and nti no me de o no se ye ni bia o back into one ye do ye bia o so enu echi no eyade a bawa bedu ya ma ne bofo ya wobutu asantemantam bra na wo fare ensentrefo nhyiamudie NDC mpanyimfo ye no ewo atweman wa bia jampotam ho eyade a wode nani ko twawisi ko mu bia wode nsemi bra ye no
wasa to aso kyerɛ mu sɛ mpanyinfo ahodo atwotworo ya wɔnom edi ntintiman ɛwɔ amanyɔkɔ ne mu no wɔnom kyerɛ sɛ deɛ ɛbɛyi ɛmframo ɛna ɛba na asɛm kɛseɛ besi a ɛyɛ na franka ɛnsi so di bɛyi wɔnom nhwɛ ɛna 2028 atwema nwa bieja north mensim hɔ no wɔnom ankasa bibi ɛna ayɛ bibi na ɛba ne saa deɛ abosia ko ɛna pɛ na wie wonti no wɔde ne ti akɔakɔgye akyerɛma ɛnsɛm no enkyerɛmu enie the vote man will be done off. Yeah, if I'm in this vote free. Everybody can see. The engine I'm making our dear sir, as my pie iron, when you now no more answer action. You know much to animal baby. Actually, yes, I was on the market near about up to now petition the point so and you must miss ya that's a way ha. Petition the point no and you can see business. I don't be very much of Usana. Plano dia ya best say barekasi we hear you district capital dia ki no obi ampre ho ya wa asase ya ma district 45 acres a che say ya bibia wo so e dia na che say ya see basic market a yenya asase so wa barekasi market bibia no a che say entimi NC market no ana NC say gba no dia basra mo ben bo mo zan go mo nimwe na kyerɛ NDC kyerɛbata amanyɔkuo no ne fa yɛ no atwoma nwebeja north mesimu asantemantem empanyimfo ni bi wanumutuo ɛna wɔto yɛ ne yɛnto ansɛm no so emfama mo abusua wiadu mienu kaseɛ no endpoint homeopathy clinic dia wokutaye mu na wiei ye be nsa na ma wo menim yade ɛtew so abra ɛho aduro nyina homeopathy ayaresa wo mo nkyɛn ne wo ɛho na physiotherapy no ɛda yie pa afi nerve disease no wo mo na etimete ne te brebo no na ho hawaba ana ye kidney ekumu ni papa kan hokɔ na wo mo nhwew ɛma wa yaresa papa we share signboard enkran spenters kwan no so ana sakronoma bo hia asantemamu asem na mekan na kase ne ye odesa onga wo mo ma mensa no boafo ye de apete so enteba ne sa ede wanumu a etese biribi wasom nso de akura agyan na wani so unhu se de abesi ahwe nafa nyame ampata nke na so saa ene ntine yesiti sompa esanse ene papa ewom wo mukuta yemui abusua ye to aso na ye daso aginam e wa asante mantemu ba bedu onyantenase o ene se wo kofefa afa ho a wo mo kire wo mu dwa nyina no na wo mo e wa hensan so tweno na timamufu a ho na eche se 2016 ton wo mo be tworo wall bi ho se wo mu mungu pull it down demolition nanso besi sabre edaso asi ho na de ha adwene se ensuo to a ema nsuo yiri wo mpotem ho san se nsuo no nya ba bi mfa esan so ye tempo wanka betimi afa ho akosi asanto atwoba ene good shepherd afa ho kwan ya dem nanso wall ninti na se de beyo na ebetimi adem no anka da na ase kwan ne tene wo mo kote asre pani a won na etu asante mantana no Dr. Frank Amakohene wo de wo ye kanayo o kan wo yo ene nti wo mra no wo mebu se de be na kwan no ebedem na hensan so wo munya bie ye nkoso ahene na no wusu ene bie sansemi so ye kwan bi da asantoa joba ne echi I linki good shepherd any main road na sa kwan no ena sense obi nipa mienu bi sidan abakwan no sabre America say 2016 ena last commission for betro bako where you say omu ni wo no na abakwan o se da say if so owu en ko bi sa assembly man ena afi da wa na bako so ede eno so 2023 na nadmo for if you have municipal e ba en so e no mo so mark say onu so emu ayinifio ye kada bi o mo se obi antimi e mo order say yemu we na ye kada bi a o mo se aban ni sika o de be ye e kwan no nti 20 years kura ne sa aban ni sika wo mo no eno na amakwa na ese ba konfo afu kwan no na timamufu a wo ho nso e kan bi kan ho so the proper survey has to be done. It's a planet madam. Abandon proper surveys about the capture. You will be a point of woman. Then the man as if you have. Then I will say, in soon to a true a prefer
down was it was on the Peter's room. It's a FIFA, was no how because a bit more I was a bit more I'm from some more Casabu, no Since me know can say data I feel so mobile. About that tie a die back when me boy when me fee. Ya me know can say in soon na me fee tata. In soon to yumpu na sin so to when you say na free say be. Timamufo no nso na wo mode wo makosem ema yewura kama ya wono ena ya bankrache amoka ne din ho se wo mpia sa asemi na regional minister nso mfa ne ceiling to so na saa wo no wo mumungu makwane nem yesan akọ oti mantam no mu biom na afanu mienu bi ya ewo hono ye ewe community bi ya ye frɛ hono nyekonakwe wo mo ne zamrama fo e de abo ani wo hono ne nyina wo krachi is mensi no emu a ye kire mu se ebi kura enkrante akeka wo mo ama bebi a wo mo da no ano odin na ye kire mu se efa eposo a wo mo ekoi se dodo no a e ya afarefo na wo mo se ye nuanom anwonafo no wo mo kwa wo mo use hooks no wo mo de trap se de be ya enam no wo mbetimi ache no dodo ene no so ye nade no wo mo de hye net na no ena sabi epo na wo mo koyi nam no wo sonso no yesi amanfo dware enti ebu ho mo ane nam wa bo se ebi akọwo ba bi nyame amfa fia na wato nanam wonse do nti wo mo se bambo ho asem no eyade bi asa akwan no a anwonafo ne nam so wo ho no edi eyi nam no ha adwene zamamafo ne kokan ya wo mo se da wo mo mpene ene ye kire se sofu bi a wo mpotem a ye frɛ no Matthew Milenyakpo wono ne kopie enkomo ne so no wo se eya kasakasa kakra bi ene kofa asase kantwe ne ba ye nam so ma enipa binum so eprepra ye nkyeremu a wode eba ye yentibi ojuma ene ye ejuma no enye pe omu osumu ndadoa meli no ene yesu modo nti ye konsusu a ne meli dadoa na kwotire do no bebre se mu angosu wo krono mu asa no kwa mu be ye dadoa no feta no pasa kopum ewia ebia na obinusu na eyemu ye de ha no nti se wo nsu ase kwambo a ne dadoa no ewo wia no ho na nu ye amako no ebi kura na achi mensa me won nsu ase sa ansa na ma tunya twa ene misin na mabofue nti dadoa no wo mu mas parking machine ebefi ansa na omudi sika betwa na omudi ayi amami ha ye nua no mu bebri nti se wo ye nipa mienu ana miesa akonsusu na wanye kefu a wo beba no wo bawu se eni ekoti esesie yi eye sofo a ye frɛ no Matthew Milenyakpo de esi ye ewo anwonafo no ne zamramafo ne ntamu no en wo kiremu de ba ye se wo montena se nyenhwe han ma zamramafo no mefa nadoa no meyiyi namma enko wiase no bambo ho asem no enko ye bibie wo ho na enu achi ena zamramafo no so be kiremu se wo mo no enye wo mo was adwuma yi a wo mo ye de bia anwonafo no wo ho asem ka yese na no kura ya menteme ho asi eba ye ne adeade a yese we di allegations in wo mo yese wo ma begi sika esom be 18,000 Ghana cedis die free wo mo hosa wo mo mpeno toto mpeno no a wo mo ntwi ese sika na ansa na asomdwe aba na owura Mohammed wono ena edi zamramafo no anim ewo honom wokasa kakra ekiremu ba Facebook a ye di videos ni mfonyi ni bia to hɔ kwabrane apampamu pa ene ye de krante apai no saa no enti ye ho amane nyina gu ye Facebook page no so obetimi ahwe ebi ewo hɔ no nti owura Mohammed nsɛm a wono so de ba ye ne yenti bi ba ye ji adwumanti na omo aba omo kase omo mpe ye adwumanti na omo ba nti satam no omo aba ha de omo abetum toka nti omo yegusu sra omo ya pam chausa ya bre 12:30 just 5 o'clock ansana o ma start buria nkoda no o mu busu buria nkoda no ansana o ma ko fire sika satam no o ma fire sika no satam na antoka na be sorry satam no o ma start o ma busu burno ana yesusu antoka na dani wei eye owura Mohammed wono ne kasa edeba zamnama fo no a wo mo ewu timantem honum no ne kurakura mu assembly member yo wo Adokwanta North Electoral area owura Anthony Zojenu wono so eka kakra
na wo se meli bi aba wo ho na meli fo na ye nkofo ayeka no nyokana kpefo mo ho deda no ono omo ye nkofo mo sum do nti do de unya sum na se etiri bia wase a udosko akwakoyi do no ma do no ntiti na meli so de eyade a eye very harmful kum nipa and the same thing crocodile kwa twa mo ho kwa unya kira obekum no nti eye sa no nyokana kpefo se odabe yempene so na ye pese munko because yadwuma no mu de no enye baako. Enti assembly member Adokwanta North Electoral area Ora Anthony Zojenu ena yetene nkan amanibo nyina no yensentre ni na kin ya wotonkra efuti mantemu ene de bai. Ebusie wie ye kanfo kasa mineral water and super donko amnemu ena yetu ede efre ede ama wo se wo di dwumedie bi se ye yiyo ana se bia wadeje abadin to party bi ena apie de ama wo ni nyina no eyade akasa mineral water CASA wonya bi ebetimi aboa wo na wonum so mo bejam wo ana se mo beja wo no watimi dia serve wonom eno achi no enwumaku ahodo institutions and organizations no ye kanfo de ama mo dispensers no yade mo nya bi ede asisi mo dwumam na etimi aboa amadwuma ye fo no wonsunu no bibia etimi akoye water is life eno ntimi tonsuo edi amatmemfo no so no ye kanfo de amamo Kasaroma Ventures na kira kwan no ewo back hospital chiwada ewo eye Taifa Accra Hasenom obetimi afre no ewo 0206 469 430 anase 0303 965 780 na wonne wo atwetwe enkomo na senia weda no sia ye don sesan ya bem wanhwe ya na etidi yade no ebi ato amanchene wo eno nti no time eba center ya Dr. Otafrijo Opambo Bema eda no adwena wo ho ede TIME time eba mixture abadwaman so nya bi na entimi mu a wonum ato ntimi ne di awota de do ebi wo ho a wo mu krampa na wo should video mu ohuna mu nyina ye oboho waposo ye wo ya me pacho wedro eye time eba mixture wasi enkan cho se baby biada ye ton no etu no say pharmaceutical shops anase herbal shops no ebuso ewo ho Fred doctor nene no entwetwe nkomo bia opebie to anase openchiremu esimi de yase eye 0244 417669 0244417669 afei yentu fanso okode bresamoa ya woto ane nsemo jebun fie ni nkyeremu ewo emfifi mantem mfantepan kropon ni mu ena yakwa akopie na emfantemai wo no ukopie mu wo ho a eyade a adwumekuo bi ya wonom so lithium bi ena wonom abeji a wonom eba betuo no eyade a dehie ya wonom nkronto bese de wo ho ewo empotem wo no watwe won se ede agu adwumekuo yi so kyerese wo hwe se ne asase ne da ho na mpanyisi asase wo we no ewowura asase bie ne ho a edampan saa na se ne wonom be hye wonom bo se bia empata sika hodo bi ya wo se wonom edema wonom no ebesi na ye kasanya de a wonsa etimi akente no enkroto bi te se aboku krofo ewo ya kolim ene ebia de akeka ho ni nyina no wonom kyerese mpanyifo nhwe na won bo hye ya wo hye wonom no wontimi enfamra na concern ewo ya lithium affected people silap wonom na aka won ho abomu a ewie wonom de won sem aba abontin se yentie sane na esitie. For over 2 years, Atlantic Lithium Mining Company has prevented us from continuing our development. Our structures and materials on site are damaged. Our lives have been placed on indefinite hold. Suddenly, up to this point, no compensation has been paid despite our repeated effort. This failure is a clear violation of Article 20 of the 1992 Constitution of Ghana, which guarantees the prompt payment of fair and adequate compensation when property rights are affected. As a result, we have been prevented from continuing our project and are now living in rented accommodation. We are struggling to service loans that were taken to fund these projects. Those of us who are farmers are also suffering because the company has placed a ban on cash crops, which has caused financial hardship for farmers. Ebusia we say eye adehye dodo na ya wonom so ewo enfante microphone mu ewo mfifi mantemu ena wo kyerese Atlantic lithium fo no wo mo mehwe na won fo mpata sika ma omunti medada obi entuni mfiri na sase ne fie ya wotim sabe de ba betu fo magudie anase bia ne ma ebetimi abom manya sika na wie ya wo de won kwa fa so pede na wo pe na wonom so de wajo mu se basa na entweye ena eho ensem ne yetimi ede esomo no yenko ensem foforo mu ensam no ye toa so ye kwamani masase paso do mahenkro ba bia onabo John aduja akoyemra se bedwani no Chine yama yoko chọchọfo wono ene gina mu bra nkokọ nkete no do ma centra
wɔn nso deɛ akwa koduru na wɔn agye gu hɔ no wɔkɔyɛ inspection hwɛ dodo aba ne sɛ de wɔn ahoɔden teɛ ɛna wɔkyɛ sɛ nkokɔ bɛyɛ sɛ mpemu du deɛ sese wɔn nsa aka ɛwɔ dɔma central hɔ na wonya adagye a na wɔbubum ɛde akyerɛ yɛn nsa ntwerɛfo a na kwaku mensa abra mpaka ho no deɛ wɔka no ni About the flagship program, yes, Gokon Kitty, Yemfa Busti, Yempoti industry, Nanampo, local farming, no, there 2 weeks, Nayan, yes, Doma Central, Yediano, Abba, Nessa Sunti, Yenia, Dominica Doma, the member of parliament, Honorable John Kwame Adujak, and the party point for ANSA, and that day, as Trotro for the Ma party, no, mini delegation, no, and na Yemesha Babia, Moano, Ewo, Nayan Sena, or Monche, no, Etie, Noka, Oshe, Babia, Shas, Yedi free, close to 10,000 bags are dispatched at the Doma Central. So far, so good. We are impressed. Near Yahuno, you would Gideon Hotoso say government flagship program. I am going to get no. Aba Beboa, Ama, the local poultry industry at me, Akoso. The young boy Adoma, you say every next week, the Cobiano. Yeah, say ministry, no, Ebe Sande Signa, na Yejina so, any MC, any agric officer, or Doma municipal, based on registration, a month for Ayano, let me achiche Ediamo. Enti wuni a wa register bie no na wo boaboa ho onkuko bu ade wo mbegum na wusiesie ni nyina na da no duru so a wa ba beje honorable Atachim David wona ye chochofo edemachine yamanyoko Doma Central wosan tufu sei Yes, and for Sakonya so at the Futu Ama. Say Ankunam Bia register so open Gokonkitin Kitini Bilo. Yenim says Sabre also Babia Pesa Odemwane Guno. I have see ACC ho. Sabaya, Botayan in Susia, abandoning ya, say Yemuana, Yen Kokonkitin Kitin for Mamma phone. Sabotayano, a bit to me, album. His honorable John Adujak, ne boa force nko, one ye chochofo edemachine yamanyoko. Ewo Doma Central wo ya dikamfo no bia na legis power Alhaji Seidu Haruna eye wenchi abato mpeswaso mrashe bedwani na wahye aboase common fund ahodo ye ampepi na eba omode support o manfo ewo constituencies ahodo no wahye adane be 400,000 Ghana cedis ni etwe ede ama adesuanfo ye awomoje ntete se tertiary education student be ya ahanu aduosia enwotwe 268 ena womo eba benyamfaso ewo saa common fund emu no se enye weni de di kan ya waye bi a free afimpinu ni aduru ba ko 2021 en wode to no ho se nipa bebre wo hono ma wo mo wo nimde no ma dwene mu da ho nanso akade mede ebeko sukuu no enu nti bibi ete sei wo mo ye se wo mo de beba se de be ye betimi aso nipa bi no mo asene ama wo nso enya ehumasua Imadi in the Farab. No, I said the bear. At least the school is in there. I want to be a bit of our function with at least the school is the chief year consecutive. Should be anyone. I better not say. Ene ya yekotie yeyi eye wenchi mrashe bedwani honorable Alhaji Seidu Haruna na yamani boni Ebeneze wusu ansa ena ediwe eba eno so ne yegina ne yadane ye ho tew ye ba ye de kase no ebekwa amano ne to mean Chenya oba any betchemu ana dio bedachi nanso ubetimi abwana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni for swini chopa Mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumo hodo bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA, Aji, a Jedi in Kratoyatu. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN says a prostate. Na baby, omutibi screening. Emma Huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na dear friend premature ejaculation. No, bear maybe a one would offer quaquisia. As a wood dinner huagro. As a wood tonte. Any a bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na yamuao. A man mema mo power. A Endpoint Homeopathy Clinic.
clinic wo mo demu fo yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic wo kronoma boy hia na akra hanso so de wo mo gina mu ankasa wo spintex bebre friend share signboard no uduro na ubusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo demu fo TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa mpa yenkonko wie nsem ni nyina da ewo America abrochimemu na empempi na sene ya na ebibremufo yekodin senseme ewo abrofo nsa no say ye footballers and say athletics for wo mo tuam nika athletics for no ene empo no wonma ye adwumaden efa abandie mu ene wona wo ye wankasa won de businesses no so wonya kodrama no ne wonya nantuo bi agina so say wo ye wonma adwuma mo ase etimi atintimu a ubehu ana abrofo kokoye ne nketenkete ebi hwenetia te se bento ano no ne yetu ye ne de esi ne so abo be na edi kwadu adei ni ade asiw so na eya mpepi na na de abamubuo kese ene akomabubuo ni akomadwodwoye ebesue ebibrefo ya wonom etesa no so ye kase ya yewra Donald Trump America mampanyin wakwa akọ post anase any truth social account to be video post to be akwa rem wo ho na wo kyerese ni nyina no eye kasafi kasa tantan ya sebie son sebie ku kasa editia eye wono ma etese bibremfo ya na yedi ye ho few ya ni titru America mampanyi dada Barack Obama wono akasa na yire Michelle Obama ne ho na eno na ensentrefo ye wo America memo etwi no ebegina wono mafidie so bisansa na Donald Trump nya wa na racist ya na wo kaseti ana de eba ne se na wan kasa wo truth social account power it say akwakotom wosi bomina na wono dia power no ahyase bese edibo bontete bese duosia mienese 62 seconds ho eno on de wo hwe ye no na boni bi anim na kasa de fa 2020 abato ekoso any vote buy ne nsensem bi keta bi na wom ena wotie no wano no de no wonim se ebitu aso eno na beka kasafin bi ede afa eya America mampanyi Obama ene ne ho kani ho na eno oche so no kranyo no na de koto so wonya pawa no se asem no eye ne dente no de animu na wotie ye na efa abato no ene mu baye ne ho no ene wode man ne staff member bi se won ko postu na no onim se bi ombeti asi na de anya no maye from so anya ne sa ena wo de koto mu nti won de won hyeda hu funso bi a waye nti bi se obe pachewa okasa obeji ato no pachewa enya ade ebe ye na ni nyina mu no wakasa tia se sansensem no eya ama ye nya no so a wosenya ade a obe pachewa sanse enfunso no enye ne ho ene free. No, I didn't make a mistake. I mean, I look at a lot of thousands and think of it was fine. They had that one post, and I guess it was a takeoff. By the way, a lot of people covered. If you look at where it came from, I guess it was a takeoff on the Lion King, and certainly it was a very. Yera Donald Trump America mampanyi ena yekọ ekotie no na yesi asenom edin sem ni nyina da esina ye faseda ema endpoint homeopathic clinic ahoto fie na enu echi no so no time heba center so eboye chidom onga mama nsa no boafo so ekura ye mu ena kasa mineral water so awie wotimi eboa ye afei SOMPA 106.5 FM Accra ensem ni twafa hasenom no SOMPA Kumase afei ayikonso Kumase adamfo pa radio SOMPA